Grandma,
Come here,
Adia ide asida sawe nyame. Asida sawe. Asida sawe. Ah, wamayen kasa asida sawe nyame be. Asida sawe. Asida sawe. So konkro wana asida sawe nyame. Asida sawe. Yo katatie amani ahunu nyangu pune me sa no nyamne mama moye mamu kutun so ni awrade adam be manu akufuni no temofo na difo ni kwansiafo ni opani no no so konkro Asida sawe nyame. Asida sawe. Asida sawe. Ajanjango jawa di akwadi ni sambu afanga na sambu. Asaka fodi adotu fodi esiamuna yebodi. Asrama tete kuja sambu afwe nyame. Otonka baby Adia oya idia sinase wo nyame be Sinase Adam be manu okufoni eti bufoni odifo ni konsefo ni openi ne o nyame ozu fidie yin frame me bomna ne Jacob nyamia me meso anu nyamna Adia ye ide asida sawe nyamie asida sawe emio
Sunyame,
I don't want to
Nyamema omo yen kanfu ye Nyankopon na yen hye yen gifo na nimunyam se waya de kesia mo yen oye na do ye hoda amen onam ni tumi ni na do ye so ede de kire no se oye adom no oye adoye enne ibefiri ne nson pa bo ne aforbo ase waya adoye ma enne dan ne manyina bedi hyiemu ne dinimu ye hyiemu ne ye pegya no na ye hye ne munyama na waye de kese amayen omo yen kanfo no ye hye ne munyama se oye na do ye hoda amen ene na otwemu de di kan de beda urade ase na ye begina so di aboye mpaye no Israel twon aduonunum ye fan kanfo urade kese Israel nyom number aduonu enum Psalm 25 fefre ene akwankyere ho mpaibo David die Awurade ona mema mekra so mekere wo Minyankopon wo so na me de me homa to emo mani ngu mama tamfo se pon minti ampara oro ho kon bia ni ngu na wo no twa nkontopo kon wani bewuo Awurade kire mo akwan na efa before atempon ne so ma me nantu ne kwam na kire me na wo ne me nkwaje Nyankopon mani da wo so da nyina Awurade kai wadoye no moburu ho na ewo fritete enkai mofra se bone ne memfonso kai me sede wadoye tie Awurade opapanti Awurade ye na otene enti na oye tene bonefo kwan so na oma hobrasefo na detene nimu oma hobrasefo suana kwan Awurade atimpo nyina adoye no kore ema wono odina pona nsem so Awurade udinti fa me boni free me na edoso pi onipa biara osura Awurade no obeche ne kwan wonfa so me kra betena bapamu na zifonya asase atena so Awurade yi ni tirima asem kire wona wosuro no na oma wo hunu na pamu mani hwe Awurade da ono obeyim na free fidie mu dan wani hwe me na edom me na me yankonam na me yemopo makmo winya so yimi free ma ho kire mu mama ne ma ho metie fa me boni nyina free me pese matamfo doso na odi atirimoden tame hwe me kana so na geme e mama ni ngu na madwane abetowa mapaye ne tie hwe me so efri se mani da wo so Onyankopon di Israel ma ho nyina mu amen amen o sabro
Yamema Yamampai. Onyamekasia woman Bruhuni and Doye Emma Oma. Wa Oyamishishi Oma Oma. Onamode so Ashem Bossy in Yampa, but I know one empa booty for. And no parents, ye dear Shimwa. Na ye you are ya come food, dear shooting Cassian Munyam Wadoyo in the dear train. It's unsend run at you could die, ye die. A dear chin announced any funny curayimu. Mamma and Uncle Bonsam, dear swoons to sue a bonny to sue your wing. The son into the Omeka and say, Asidanka Dinda. Amen. Odomankuma, you are ya nesta fata. It's answer Obonsam Shishi, you know, woman I qua. A day we won't send your tear. It can be him say, Asidanka Dinda. Amen. Onuma Sam says, in Yampa Boda. No one empa booty for. Necessary nipa bi abompa e de bi a wo mere ho enenti onamode so na pa no kware gidi sumi wo man mu na ene na mu a onamodome maso na obepa adwumadie e wo bia odome ma Jacob Bechi ampa wode ho konkro no wa hoden atene nipadua num se won fa mo akra hodo nyina ene wa hye nei ato se obayi odima ama oman any money penny na ebrana dru awurade ye pawo chewo di ka fa mfom ne mratu biara ya yeti o nyina fa cheye Amen. na efiri udoma ma Peter Mensa so ebesi dodo aka nyina so ma wonsa kese no woso wo so Amen. na dwumadi mfa no kwanse de awurade wo pe ewia so ndwuma ne ahwe munyam wodi nti tienda Amen. Amen. obonsam ne de wonye na numa se nyina na se wodi wiase chinchina ne mu nante anante enti se o mehia sa na waba ho enti ya hia mu yenim se wo ha nanso din se otamfo obonsam betima je wonsam ade passe no yene na Solomon ya adwen ebra wosi da ma odin no okan osi wonye nyame a otena da nipa de ne nsasium nanso sanse odin no wabo si dan nti okra bi obenya omugidie no bewura dan mu no so the sooner buyer manifested yanko. Amen. You will give you a regime, so no man Jacob Bechi. When you do a can win. No, about Sereti, Jumedi, so bad bread Jumedia said, dear. I would add, what's the do? Papa Shaboniana, Bonin Panosoda, and the man is your bonning corn one casasso. Now, many assume you, and the Gilliam one more yet, my NC may. A sea ya, you be sure Dinkasian Munyam. Don't Peter Mensa. Why no? Regi munyina panino ne kra ne nipadua hye wonsa dwumadi ade hye ne nsa no se obetimi aye anam won fi we wanyankopon won nchen entima na kokoduro na yi hu firi ne mu na ma nkonkoro nya kase won nipaduam baabi obema ne nsa so baabi obebie na no baabi obekọ ne kotodua nim ma otamfo ni abuhie ne nkunimdie mra enti dwumadi ahyasie se odama ma ne nsa so na obo oni a dudu adi ehia mu nyina ni wu ani manyam no kase na ensi enye ni na wase ene ene de wo man ba wanim awurade ye pawo chew afi ya bato afi o man ye o man a ade bia sese nipa nya wana setenam na wonya na somdwie no wode a che ye kwa nanso wona di anim no atirimu odin pesaminkum nya ne san nti o mo fu mu asade nyina ama yene ye wo fomi yesi apeni ye tinisuo afi ya bato afi enipa bia wana dwen se dibira wo penti ana tumi a wo peninti e ka no nko nanka moje hwiagu e ka no nko nanka basabasa yasi o memu nanka ya bobum de awurade sinu kwan awurade sinu kwan amen obrofo sinu kwan amen na anya juju wudini mu efise yenim se wo de wayi dada ebere no so a wamana ya asomdwe na oma a mobum ankogina ba bia mfa yensa apem yebo na esiye ni adawase yesem nyina no se odome ma Jacob Bechi mana kukoduro awurade mana kukoduro ankogro nye kese woni nipa biam na nwumedi ade ahye ne sei wafa ne saso ama nsenkyere ne adadi nkunimdi abane adawase yesem nyina no se bekan wo na wotwi mu dwumedi nyina mfa no kwan se de awurade opɛ ewi asomdwem ne nsenkyere ne dadi na obi anya de ohwehwe a ye de waye no na ase be ma wahye mbose de ebebisa no eno na abaye anopai ye busa de nyina nse ma ensi umaye be shran ne nemra aka nyina amen.
Bye.
na we ya boafo
I did not want for him. Yambro. I don't know what the young boys are much on the aquarium. The young commander down for a dry Daniel. David into Madame Bubua, Bessamaswe. I know what dear Bessan woman, yes, and what dear Bakuma, Bessuan, David into Madame, yes, Yes,
dasibla nani jinase dasibla nonoa bofo kwa akwani abani awidi na fu adu aje etu na bakwa so bofo kwa mi bodi mi bomla ni aje mrani wowe imanu ni wowe bebe so anu odi Sana mayuajuwe Katiche nyamya huseni fana diya banisa mweche ya frefra Ilaika nyamia ya frewajo Babu Bodio Hajifu Babu Bodi Beso no Adi mo ni go so fo di ase mo na yo me bo mra ne ne Obu ya bra Obu na fu ya bra Obu mi tu ya sane Obu no fu ya bra dan bo Obu so wa sa se bo ni wo me so no Ya bo di kwa ku no do mema yo ayo yo ku ni die mo Ada sefunya kupuna Yesus. Onyame na sisa. Ada de tuanda wiase masama. Masama suwe. Onyame Yesu waje. Yesu waje. Yesu waje. Yesu waje. Adichi dance bro. Adichi dance brand new. Wafa kwa. Akwani abani we did for do echi anaba konso. Kwa me body me bobra. Okutu mi ma dia bani sa wodan for do ja. Ajumaiti yesira wote.
Amen.
Nyamia mani down sweet. Ayawa na uti edu oni bia somewhere. Yam Baba Ma. Oh, ya bla ya ma. Ya bla ya wasia. Oh, nyamia mani down sweet. You know, Baba, Money down sweet. Hey, you want now to end the only be somewhere. Yam Baba Ma. I'm ready by Adunya
mani down sweet. I want no tear do only be somewhere. Oh, yeah, I do for Jana, I mean, this one. Money down sweet. I want no tea for somewhere. We know I'm proud my
Bonsam kese pa. Oh nipa wa doso. Bonsam fa hye ora Yesu animonyam. Boom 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 kese pa. Adi ensam ne de server so onko so amfa no me. Ye gyinamu afiri ne kopem. Fiada ye be nyum sorry a ye be hira so. Ele ya ye hira pa. Se ye sofu pani a asante wasi wona da giri ni nyina no o fia wa mo nsam kwa ha. O se bone nya kwa. Dene papa ana edi onyankopon asem no ebre ana ona di nyame asem no ebre ntisiese wadwene wakoma enko ba bia wi obompa e hira ye nyina ne yedide di kan no abawiye ene yade nyina ye papa Apostle Peter Mensa bonsam kese pa. Amen. Shanti wese nyina no ona eso pani a oda so na no. Ele onyankopon ni prai ena du onyame asem. Every Ebra so pani asori ubonsam hia na nka efe pa. Abisha Peter.
Misa wonso. Baba titi. Say so much in the wasuro. Baba sani nasa say so much in the was. Nyamema yɛde nhyiamu yɛn awurade Yesu din mu ɛnɛ na wotwemu de di kan yɛn kamfo yɛn Nyankopɔn na yɛma no so yɛn hyɛ yɛn gyefo no animuonyam sɛ oye na dɔ yɛ hɔ daa Amen. yɛde awurade ase a na sɛ fata san sɛ wɔyɛ adekɛseɛ de ama yɛn odifoɔ hyɛ da no na asɛ ɛware na asɛ bɛn asɛ ware ɛnɛ ato yɛn Yes. ɛnɛ no mu da edi kan ɛne aba sɛ ɛnɛ nso mpaabɔ ɛne afɔrebɔ no yɛbɛhyɛ aseɛ Correct. yɛbaa yɛyi awurade ayɛ adɔyɛ kɛseɛ wɔde nkɔnkɔn no afa n'adiyifoɔ mu ayi mu adwuma deɛ esi ehunu no deɛ ɔma yɛhu deɛ ɛsɛ sɛ yɛteɛ no nso ɔma yɛate Yes. dwumadie na ekosi ada yi na epese nka ye pon ntempa na okosisi ho na okina sanse ye tabu na otwe mu nyina na nso bibia ye nyame asem amen Amen. honhom no ye adwuma no ani ye nyina na adifo no frɛ yɛn Dabi. ya na enwa pa wo sɛ otie ni mu pa ne afrɛ de wɔte wachi ba odifo yi be de ase wo ba ya wo de afa ho ya wo hunu asema wo nka enso ye nyame amen Amen. ɛdan a wobɛwura mu odifo bi frɛ wo odifo bi amfrɛ wo Yes. onyame afrɛ wo amen Amen. Psalm 122 ne yɛ hwɛ de meka David Jom number 122. wɔto dwin bi sɛ Peter woni wɔ botan na wo so na mede masafo besie Yes. na samadefo no emu mfa wo so Peter ne ya bɛkyekyere no mema kyekyere na sɛ wosane a mesane ɛnwom yɛ tu a na obi di Peter na nya wu o ya na moto de hye ni munyam na nya mia Peter adwuma wɔ yɛyɛ no ansa na Yesu di post we ma no ɛnyɛ easy na me bɔ ngɔden a bia betima sɛme na no hallelujah Amen. hey yeah anu kura Yesu di ka so no hwɛ ya ansa so sefo no nyina hwɛ sɛ na mo kura no enipa se me yɛ hwan ya ofre du mienu no mo tie Yes. ɛna Yesu bi sɛ na mo du mienu ya me ne mo nam yi sɛ mo nam ya na mo tete sɛ na nipa ka fa me ho ya na nipa se me yɛ hwan ya asuafo no sɛ oh ebi sɛ wo yɛ adifo no baako Yes. ebi sɛ wo yɛ odifo Yeremia ebi sɛ wo yɛ odifo Elisha Biso Yelia. ebi sɛ wo yɛ Elia Biso Yohani Subani. ɛna ɔsɛ ebi sɛ kura sɛ wo yɛ Yohane Suboni no Aye. ɛna ɔsɛ saa na nkɔfoɔ ka fa me ho na mo du mienu mo sɛ me yɛ hwan ya deɛ mo ka deɛ nkɔfoɔ na ɛka sɛ wo yɛ Elia wo yɛ odifo Yeremia ɛna Yesu busa sɛ na mo du mienu a me ne mo na mo yɛ nsɛnkyerɛnne mo nso sɛ me yɛ hwan ya Yes. ɛna obusa du mienu no ya ɔhɔ ayɛ din na ɛhɔ ayɛ din Yes. ɛna Peter ho nkonkron ayɛ ne ma no se wo ne yɛn Awurade Yesu So Onyankopɔn te asefoɔ no Eba. ne ba ne wo hallelujah Amen.
Yesu he Peter say Peter anya honam we dey anya honam na yi kira wo hon konkro na yi akira wo na me nso me se wo say wo Peter woni wo botan no na wo so na me di masafo besie yes na sama no pru emu fa wo so da ni aboche kire no ma kire wo sane a me sane hallelujah amen bo sama urade man yes hey. What a post. What you post I did my Peter. Papa. Na anoya den. Modu. What you about time? So na me masafu besie. Na so na me di masafu besie. Asamaro punu twimfa so da. Na asamaro punu emu fa wo so. Do ba chekere no. Na ne wo Peter wo ba chekere no. Ma chekere. Me ma chekere. Na de obasane no. Na de wo besane no. Masane. Mesane. Do ba kasa ne ba ne mfiri ne so no. De wo kasa ne ba ne emfiri ne so. Ne be firi no. E be firi ne so. Na do ba kasa ne ba ne mfiri ne so. Ne ba ne so entena ne so no. E mena tran so. Ne ba ne be tena ne so. Hallelujah. Amen. Hey. Na so afori nyina ye din hwe Peter. Social ma. Social ma. Ye di ntimi ma. Yes. Eti ni atu bia no. Eye social. Obedi nkunim hallelujah. Amen. So Peter hwe yansa. Eza nsino wo ye wo mu na otwa aye. Yes. Asa odi post ne ma no. Yes. Eti ya me nsuro social. Nkunimdie e wo social achi. Hallelujah. Amen. Ene eye mpabo na hwase. Butaya eda program yi so ne say odi force enye enenso mpabo eni affordable. Na program na wo ne TV so radio so ani pagina ate yasum ne hwe ne yani so no. Obese wo de ba live. Enti opesika to mfidie. Na oda ye crusade. Ene enye TV so wo be hu no se ba bi na obawa anya hanko ebi kura no mankasi. Yes. No I say mfidie ni wa abonten. Program kase a ebia na wotwe. Die so usoro hutumi hu adanse. We nyina achi no ye to mfidie ni wiye na urade adoye na sika ni bi ho a. Ye besa de atoka. Yes. Aye de benante nyame adwuma. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Eti ayaka. Odi for kan ko nyakobo na so mama ya che. Papa. Say Hyundai. Santase. Aye. And I hear Juma. And I nanti adru Wood Village ya. Yes. Yami krana yami Juma tina yami also mo. Eh. Kasai. Tobiani adi oyi no bi pu engine ni mu. Yes. Ni e pu tire no ho. Yes. Nti ade bi spy kura yami man spy. Kaje. Beti se na ye nyina ya adwene se yempa affordable bi mo. Yemfa so odi fu asene. Adani e ko baabi. Program bia na ye meeting bia odi fu wa se me ka na say. Before an car say. Odi fu ka so say. Ka we kura ne ka yemienu. Ka we ha se atwitwi no mo no. No afre doctor for the free ni hia me. Hallelujah. Amen. Say amasa na say afo na fitani mra o meda ase ye ntu dia boss. Ne program say na hwewu. Into Na ka that. yemienu ba ko sifia. Ye na say ka no ba. And one say ba. Ti esi enya foforo. Yes. Na we ni expect. Expect. Ti e coach de so a da hia dade no. Hallelujah. Amen. Eti we ni ebotaye. Eye muna moye na doye bona baba ene ne yehunu de yehuni. Enti se na nyame aye adoye ne se dini kosoro na se tra adwuma ni mu a eye me ne wo. Menim se ne wo ye ne urade hira wo. Enti ne wo fie mo urade bekoso hira wo. Hallelujah. Amen. Nyagidie ewo na otwi mpaabo mu ni afodebo mu. Na fa ho wura mu na urade hye wo ne munyam. San se we onye nkohwe ne yire ne ma. Dabi. Wodi adwuma ni nyina wi e de on bedi bidie. Eh de on bedi bi. Kakara. The Bible say when na de nsa Edipa kura mpokura dugu baby. You see do ye duham no. Pepa ne sakwa. Now why you worry ah. Da ko hwiri. Na don say pepa entuma go bi. Dabi. Nyo unta fere. Beta fere. Enti me pamoche wo. Ena me pese me nyame asem kire wo. Na ne onyame na modifo so aya de ama wo no. Wagina ho abo ho afore. Yes. Na urade akoso ahira wo. Hallelujah. Amen. Mama okuteshi bi Psalm 122
Israel adwom number 122. Yes. Was all continue energy and apedie. O continue energy na energy na apedie. Yes. And me pese Awurade nya apedie ma. Hallelujah. Amen. Ade wakoma so biara na me mpa bɔ se Awurade gye ne sa ma ho. Bible say David told you man say. Yanko. Manage is our same say. David sim told you me say. Manage is our same say. My uncle would have feel. Yanko wood village. Hallelujah. Amen. What do you for your minister? Why? Program what am I say? You be you no be any shira. No be any naton. Obi benya na yaresa. Obi benya na warrior. Na adum na ti wachi kosi se ogbewu. Hallelujah. Amen. Orade ma ye ni adoye ni wachi. Amen. Yesu ma ye ni adoye na nkoso ni wachi ya. Amen. Na nkwa na nyina wo ntra Awurade fie. Yes. Hallelujah. Amen. Manage so asem se yankwa Awurade fie. Yes. Ye na begina. Na ye nyina ye na begina. Wapon kasiye mu. Onyame apon kasiye yi ewo Jerusalem. Ewo wood village ha. Yes. Aye Jerusalem ketuo. Na ye me de say na wona wo fie mu. Ye na begina wapon kasiye mu ewo Jerusalem. Ewo wood village. Yes. Jerusalem what chire no say. Kura to yi. Yes yes ye say. Kura to yi. Wood village yes yes ne say enhira fie. Say enkwagye fie. Say iyedie fie. Ye na begina ha. Ebesu yi. Hallelujah. Amen. Yes. I want musuakuru nante ko ya. Ehon na musuakuru nyina nante ba. So won pumpo na pentoko akoko. Awurade asiesie ni nhira ne yedie wa ha. Na se wo ma. Ha na musuakuru nyina nante ba die nhira. Ana wo ha Awurade nhira wa. Amen. Onko so nyewa doye. Amen. Wale man husuro mla wo mu. Amen. Wale bi no ya Awurade mfa nchew. Amen. Ana me gina Awurade no se Awurade akwa Peter. Ya Awurade Yesu enu asem bo hye sebo no ena o ka ye se. Peter ya bo hye me hye. Yes. Wo sane ye mesane. Yes. Me Nyankopon fa me boni bia ma ye nche me. Amen. Na enne bo hye wo ya ode ma me na Peter na asom su yi no. Wade fa bo na nche wai. Amen. O Yesu fa bo na nche wo. Amen. Kan won kwa ye boni bia bio. Yes. Ena masra mo sanse wo se me kikira obakikire. Yes. Ana me sane obesane. Yes. Ye meka sane bo na ye fa mfiri no de be firi no. De firi no. Eti me gina se me na Peter anamu. Sase na djuma na me ye. Yes. Ti se Awurade kan sa de ya enne bo hye nsem emre mu ma wai. Amen. Boni bi no ya Awurade mfa nchew. Amen. O ma ne husuro mla wo mu. Amen. No nkwa ye boni bio. Amen. Hallelujah. Amen. Bible says I want musuakuru nante ko. ana musuakuru nante ba ye. Yawe musuakuru. Ehu musuakuru na ba fi ha. Ha ya mesoma ko no di wa ha. Tira musumu ni dem ha. Yes. Ha ya hu musuakuru ne ba ye. Yes. Say what is Israel dance. Say ye ba ye be nyame ho adanse ye. So ko ye Awurade ni aye. Eti kwa bia so ho mu ye adwuma wie ye na ke ho kan say ye ma for de ne ye nko. Na se ka nyame asam kire. Hallelujah. Amen. Ne ne Awurade yukso de ho tumi ho adanse ye. Then ye Awurade ho adanse ye. Yes. So ko ye Awurade ni aye. Say be Nyankopon di aye nti e ba ye ya to ye adwuma di ase ye Awurade aye. Ana ye di adanse ye. Yes. Ehona wode akonya asisi ama atamu. Enana Nyankopon di akonya asisi ama atamu. Yes. David nkonya no. David nkonya no. Mo say Jerusalem asundwie. Bible say yensire asundwie. Esi adofo yi. Esi adofo yi. Hallelujah. Amen. Enyame na make o mema. Osi ensi mu yi. Hallelujah. Amen. Ensi adofo yi. Ena da ya ba Awurade animu yi. Ya Awurade Yesu ma ne nsi mu yi. Amen. Ensi adofo ni yi. Amen. Ensi ema adofo yi. Amen. Yes. Asundwie ntra wafasuo mu. Ena mi wura Yesu di mu no, omra asundwie ntra wo fie. Amen. Enyame na make o. Yes. Efie ya nante be wura mu nti na osemi nsira asundwie ma. Awurade ma asundwie mra wo fie. Amen. Yes. Na yedie entra wa bɛn mu. Yedie ntra wa bɛn mu. Awurade ma yedie ntra wa bɛn mu. Amen. Ntra wa nkasa wo fie. Amen. Ntra wa busua mu. Amen. Wukuru ne wo ma. Wo yire ne wo ma. Amen. O ma yedie ntra wa bɛn mu. Yes. Yes. Minianum ene me mfafo nti. Oh, na gidi mani adofo edi nhia mu nti no. Meka se. Meka se. Asundwie ntra mu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Daniel 2 verse number 1. Odifo Daniel ngoma etie ye mienu. Yes. Nchemo di kan. Ose na Nebukadnezar da yaso ene ne nkyerase. Me ka asem edi asi ma for the boss. Na me dia biwa ju kakra bi me nche.
kasa me ankasa kura me ba na me say ba tu na mapon sabe hebusofo bi aboa no wo bi a mo twa me dendenden me say 2 o'clock ana me gina ha te me nche twa me kakra bi Bible say na Nebukadnezar ahini afia etia mienu no Bible say Nebukadnezar na ahini afia etia mienu no yes Nebukadnezar so daye bi ana oso daye bi na honhom yira no daye oso ye no honhom wo ni mu no ayira no na ne soroy said you also daye na ho yira wo no odifo mo so daye bi na oso ne say odifo mi hu ne say we na open nchira ase abon pae we bi na Nebukadnezar so ye daye oso ye na onti ase na ne ho yira no honhom yira no eyehu yes na ne soroy ana ne soro ye ana ohene ka say onkuri kire enkrofo kire mu amehwene mu yi ai ana ohene ka say wonko frɛ nkurikirefo nkurikirefo ani pɛde ahunufo ani ono paade ani wo hu no ani ntafoyifo ani kaadiafo ma na ɔma kyerɛ ohene da ya na se wono oba anwea mu wono onimadiifo enkohyefo ani wono ohunu ade da ya na oso ye no ɛna ɔkyerɛ wɔn sɛ wonko frɛ wɔn mra yes na da ya ɔso no ɔmɛkyerɛ wɔn ase ho ana kyerɛ ɔda ya asɛm ho ɛna ho ana odimafo Wano kamafo ene fie mu de meka se ya wurade yesu ne kamafo na de ba honam fom a odifo ba chi ene odimafo hallelujah amen ye ne tina wa nka no kore yo ne tina wa ono wa yo odifo ba chi tina wa fia yo adwene sa sanse se nye wono anka menim ha yes ona yakopɔ de nkonkro mu ano no wari si fie di ama Awurade ono wa se emodi hu ne maji woje nti ne yaba ha no ma wonam fam de ne nti ne ye wa ha yes hallelujah amen Bible say na oba begina ohene nanim ana ohene fira sa nkofo ni nyina no ene na difo wo ma anim no se wo nyina magina nanim na da ya oso no o ma kire ase se de ha ne ma ne beto so a na ofe odifo no ebere bi adu Sadia mane bi to a obedi ne ho adanse akira wote se odifo bi ogidi mu o wood village a obaye no ebere bi adu se shire ni nyam hallelujah ana ohina fra difo ni nyina na obegina nanim yes na ohene ka kire won se ana Nebukadnezar ka kire won se masunda ye bi enu anu masoda ye bi na me honhom yira no se ya maso me honhom yira me yanko se me hunu da ye no se de me hunu da ye ana kaadiafo no aka kire wahene Syria kasa mu se wahene nyankwada hallelujah amen wahene nyankwada yes kan wada ya no kire ye na wada woroma da ya waso na waso nti ase ho yira wo no ye na nane wo ka kire ye na ye nkire wase amen do so da enyo no na yi na ade wo obi aso da obi ayi ama no da bi wona aso da na no de ohunu ye yes wunyi ni nkire wase ana o se na wada woroma yaba ka kire ye kada ye kire na ye nkire wase yes na ohene buase kaadiafo no se ana Nebukadnezar ka kire ne nkofo no se asam na firi mitiri mu ko da ya ndo so ye no afiri mitiri da ya so ye no me angasa me grefi me nkai yes Salman kyerɛ me daeɛ no na me so yɛ no man kyerɛ me daeɛ me so yɛ no ɛne n'ase a na man san kyerɛ m'ase a obɛtwitwa mo tiri mu hallelujah wɔsɛne sini hallelujah amen ade wo sɛ nye nabu ne bɛyɛ ahwa ne bɛyɛ ɔno wa ne bɛyɛ ɛnyɛ nabu ahwa ne bɛka asɛm ɔno wa babro wate bi da daabi wa da so da yɛ na krofo odifo na asofo bi sɛ maso da yɛ a odifo sɛ ɔka sɛ yi na me nkyerɛ wase na ɔno na wɔse ne wura fi a wo na abɛka no na wɔsɛ ayi ama no akyerɛ no aseɛ Nebukadnezar ɔfa ne bu Salman kyerɛ me daeɛ no ɛne n'ase a Shadrach, Meshach, yes Abednego, Nebu, Daniel, Jatamu, yes Nebu. Bible says, mɛtwitwa mo wɔsɛne sini sɛ man ka daeɛ no ankyerɛ me a na man san kyerɛ m'ase a mɛtwitwa mo wɔsɛne sini yɛnkɔ berɛ no nti na wadane mo afie sumuna na mɛdane mo fie asumuna na sɛ mokyerɛ me daeɛ no ɛne na sɛ n'ase wokyerɛ me a daeɛ no ase deɛ a mobɛnya me hɔ akyɛdeɛ ɛne mobɛnya me hɔ ɛne ayɛdeɛ hallelujah amen
Some children must hear the ya. Ubanyam hood at Chedie. Any idea? Any day. Yanni or D for Betty. Watch it, I say. You are the entire or first born Payama, and ne would you know? Ubamana Chedi, hallelujah. Amen. Remember Tiepa. A brother decision already anyone. Where's the much I see the ya? And you will be why, dear. And you actually, I had never had a brother decision already anyone. That's what one Payamon. One more year, Yachi. A Manibian also. Yarabian also. To me, be an end with the Sieno. Who trade up for you for some man now. What all? And the idea now, dear. Bible says. And to Muncham Diana, and I said, no, we be over, so I say. My wife and cat Diana and train. No, a man and says you. Was it Anna? Catayana? The Anchanasi. Yes. Oh, he was say. I know what say. Minimum pa. Minimum pa. Sir, Minimum pa. Some more like Jemebe. Some more for some group. Yes, aye. One go for an any other. Young was a wood who have grown. What you better? Mrs. Diana can't on back. I was it. It sounds some who say. Mo say. I summon a free material. Diana, you have Fintino. And I'm yes, sir. When you're serious, oh. Then the Bueni Abre. What's it there in the video of one children? What's the Nanaka? No, can't go again. Aye. What can't go again? What's in the video of Fintimunka Diana? Some Musuya, Difua. Munchami. We are Commissioner Fua. We are Padia Hunfua. And your Munkana Munchamasia. Bible says. Someone Chelama Diana. Some Munim. No one Chelama Diana. A some Marco Pet and at the home. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Yamima. Honey, my neighbor, no more. Obichira wood village, how by ya. Carry up for the D4 so I want to say, Amen. Amen. Oh, amen. Amen. I send my coupon at the home. If you say, Margin, I trust some. Margin, I trust some. And then I some say, Munimo Pan, I'm for some back. No, canoe many. No, for some back. Yes. I did say, Ebrano, Abasachara. Etimonka Diana. Etimin come and yet in the Bayan says, Woman can't Ubeku. Aye. And you're fair, Daniel, and Indiano. Said the Munimo, sir. Sadak, Mezaka Bednego, and you're from in our back. And the two money. And Daniel Cobamania, cover 17. Daniel 2. Yes. Verse number 17. Yes. And I done a free course, a quality fee. Etibra, you're the two Daniel anymore. And no free call fee. Now, Okoka, as someone actually and for and no fair new animal bear by a son and can hono. And no catch it one. Hanania. Missile. Monsieur. And Assyria. And Assyria. Sir, once I would tell someone. I already know. Hanania, Monsieur, Assyria. Aye. And the year the Sedrak, Mizak, Abednego. The book of Neziana, this said in my home. That was it. So once I was reading Uncle home. And Daniel Crown was friend, Ninian said, and you are a woman and Asamaba. Nanasu Dayabi. Nadayana or Soyan. What a young Sanasia will be queen. Into the Pampa Moko Bompire. Said, do you for a year or so? I know a friend of you for Can Horn, Mamma Mompire. Mamma Bompire, Nadia Bana Suche. Yamima, I did be a down so the Abahan already by a cast. Amen. Amen. Missy, now Chimono. Kai. To be an old woman, and a man to acquire chili. Now, be sure how by you for who you want, for yes, and Chenema, and the best. Hallelujah. Amen. Bible says, what's also Yanko Homo Brohuno? I know catch any enemy as I said, a yarn of Samaba. It's a moment pie. I won't tell someone. No more slow, they say. Nana Diana was so sitting with a fee. The on can't die in train. Yes. Yes, I'm a train. I see. Now, one side, you know, Diana Gassa. And then in Chelsea, and a year 20. Sadak, Mezak, Abednego, Monko Bompire, and dream. Now I didn't fast as someone in Chiram. Yes. No one say, Uncle, one said down there, and then fell for and come up and answer for and call for an answer for no. Hallelujah. Amen. When you go on your way, amen. Almost yes, 7 for our town for. Ready for Bolivia and show. Oh, my yes, 7 for our town for. Omonim Kunim. Did you have the bumper boy? The adults were in Casal. Amen. To me, yes. I don't know, can now Bamu or Sana Gina. Me just put in your own century. And not there in Papa Hasino, or Moon, you could put 2 minutes in the Amen. Amen.
Daniel 2 verse number 19. Ana woyi ehuntasam no kire Daniel anayo enisuane hunum. Ebra Daniel ka kire ni nso mo kobon po ya na adwo no. Otwade po ye no kwafo. Da ye so no asem no wan fa mfa obi aso. Daniel na hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anaduna woyi kire Daniel enisuane hunum. Daniel enisuane hunum. Ena Daniel shira wasuru Nyankopon. Enti odifo tie asem aka be wasema. Odifo no muntie ne ye. Nyankopon ye madoye no da asem bi kire mu a tie die Daniel odi Nyankopon de asem no kire no no tie nsem o ka kire urade. Yes. Yanko Daniel ena Daniel shira wasuru Nyankopon se ti Daniel o mena onya da ye so no ne kire ase no ena o shira o twade Nyankopon se enshranka o Nyankopon dinda. Yes. Senyansa ni tumi. Senyansa ni tumi. Onu na wono. Onu na wono. Yes. Ona wo sakira bere ene na. Onu wo sakira bere ne na. Otu ahemfoso. Ana otu ahemfoso. Na o ma ahemfoso. Ana o ma ahemfoso. O ma nyansafo nyansa. O ma nyansafo nyansa. Na o ma wona oni hunumu ndie. O ma wona oni hunumu ni nimdie. Oyi die mu do. Oyi die mu do. Ane die huntadi. Ane die huntadi. Enim die wo esum. Onu na nim die wo sumu. Ane han mu. Ane die wo han mu. Ane sa de tie. Hallelujah. Amen. Bon sa me urade mami. Na Onyankopon na nim die mu do so woyi die mu do ne die wo sumadi. Yes. Ah. Nanka wona mo bo obra ya na de opo na ye na ko difo bi ehunu ne ha. Ai. Onyame nim de wo sumu a. Sa de wo bo obra ne de wona mo aya hu. Wo ba na odifo bi afro no. Maami e se ye ho asie. Onyame ye nokwafo. Fa ho to no so no be kas amen. Amen. Woni de wo sumu. Nti na ye ba fo de yi. Boni bi na wo ya hinta, urade fa boni nche o menya bi o. Menya ju se Yakobon hunu yo. Na me ka fo de ho asamanka boni. Ne pe yuye die no nkoso na bone de na ode ono akasa de aba ne se onyame nim de osumu ti wankasa wo de mo hana de wo ya woni be bone awurade ntie o ene me se me ka kire wo fa wo se be ba fore woni bi na wo ya awurade wo ntie. Yes. So bone bi a wo ye no awurade fa nche wo ne. Amen. Sa se Bible say ye nyame nim de osumu Onu de osumu. bibi timi hinta na da. Da bi. Why? Ti ebe na wo de asam kire Daniel no ana obo Yakobon mara ne. Yes. Na mara ne wo ba won safa bi be kire obi o. Bi ho no mo hunu wie ya na ne ho aye de wasare Yakobon de akire bi. Se ye nyame kese. Di fo wote. Yes. Nyame de bi kire wa. Tanyine se ho asie ni. Fa pa nka bibia. Ye nyame kese. Wo ye ne sa obaye wo kese. Oh, mami we no onwo. Mi na urade na no tumi so fa me so. Ekasaye na aye senche bi ma no na nyame ma na wo ye na de mu nyama ma urade amen. Amen. Me na me share ne ho nkom na wo ye wo to me share nkom sa ampa mpuru so ma ntumi ebidi ye nyame kese de twa na bode kire Daniel no hwamrani ne ya se de o si ye nyame kese onwie kura. Yes. Ne ntoaso na Daniel bo ase ana Daniel kan se wo magyanum Nyankopon wo magyanum Nyankopon me dawase na me yiwaye so wo me nyansa ebra ode dan ne kire no no o si me magyanum Nyankopon me dawase na me yiwaye so wo me nyansa ani tumi na afei wo yi de yesere wo akire me wo yi de yesere wo na akire. Hallelujah. Amen. Awade ma de wo sere nyina amram why. Amen. We fa di for so akasa ho na wo twi ye wo dia me mere mpa bo no mu kra ogidie mu me say de be wie wade be kasa ho me say odi fo bi mfra kra wade afra wo wonya do na si da mu de wo be ye nhira. Hallelujah. Amen. Kra ogidie mu Daniel ka fa wurade ye ne kase. Yes. De ode kire ne nti no. Yes. O me ehunu ohene asam no. Wa me ehunu ohene asam no. Enu nti Daniel ko Arioko a wahene ayi ne se onse baba nyansafo ne nchen. Okwo ka kire ne se baba nyansafo no. Nana se obi antima nkire da ye na yo. Ose won. Obese wo mu nyina. Ti nana wadawro mu. Esera wo. Baba nyansafo no. Ense won. Fame ko ohene nim. Na me nkwa kire ohene ase. Na me ka da ye na me nkire na ase. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Hana mani bi ada wo so no. Erade be kasa.
Uhun ne sabio. Right. Na ogidie ne wie pay say urade be ye ho sankyerane. Wo de ne se bo sura urade di nokre. Na nyako pass what ni pedua di mu urade be ye okese. Hallelujah. Amen. Na Daniel edie ma oman no. Yes. Baba nyansafo no. On say wo. San say daye ne mahunu. Me san ka kire na me kire na se. Bible says Daniel 2 verse number 25. And Aliaku yantam ade Daniel call ohenanim. Ana ode Daniel call ohen Nebukadnezar anim. Wakachira ne say. Said ye ne obedi wa ba odifo nchen no ebia odifo na onim ne onte ne nkada. Ona obi se na abaye. Urade be shira kasa. Amen. Hey. Nyame na modum so afa odifo so aye wadaye. E bi kura kura yusu kura nya sam ketua. Na hede odnamu na midi ka say ye kwa na esai odifo he obi hono ma ye okoso nyina no wonhuru bi de o TV woni bi yes baby oto ne man radio bi ni ho ti de o kan nyina wonte yes ti de o ku ye na me pede sa ye fa adwuma ni mpie aye kura say obi ye ye na aye be kuro bi amu odifo na ye ka say aye we say a love band nearby. Yes. Who say na nsusune wo? Aye. Ene ayi de pen drive no so. Ani o. Meboa. Papa. Ebe bote te. Ayi kura no bi ya love band. And I see bit meji 15,000. Just one day now we na say now obi ko ye so ko bia. Mo 15,000 2 days. I'm yes. O for machine ka ayira anye be say 4,000. Love band kura say awunya bi. Say said the Kabinabi. And I fall out man in the 15,000. Namima. Mommy, I'm one Yamumo. Never did Shirai. Na ye dear, oh, Yamin Sem. Whatever I do, amen. Amen. To me, dear, Yabayan Peneso. And never see Miminda. And you bury. It's Abian Auntie Asia. It's a for Bonia for whom she won and net may be any Yachiron. When did you ever you? Well, no trade for the Bishop. Bi okumamu na wan hwe ka ye to atomfidia eyesei hunu de ese wo yo ebu a ho awurade hira ho kas amen Amen. wonye de di kan boy ne bi o we di ano oden Yes. awurade hira se wa ba fi mu bobo kas amen Amen. Bible say na mentena Na Aliaku eye ko verse 31 ebrani o 31 of kan ho na me hade Daniel 2 verse number 31. yes Wo hene ana Daniel ko duru wo hene animu no ana o se nana me be ka da na kire wo hene wo hwe wo hwe da ye nimu na hwe na hwe na ohoni kese biri da ye na ana o yi no da ye na nana se ni wura firi no wo no onim da ye na o so ye no nana da ye nimu no na ohoni ne kesie bi yes ohoni ne so na ohoni ne so na ehran na ejina wanim na da ye mu na ejina wanim na ehu yehu na ohoni ne so ehu ohu ohoni nu nie da ye a waso a esa ye hu da ye ni ohoni ne enie ni tiri yesika na bosom na si wanim ohoni no statue no na ne tiri sika na ne koko na ne koko ene na basa ayedwete na basa ne koko dwete ko na ne yefunu na ene na sene kobere ne yefunu ne na sene mu kobere yanko na ne sire ye dade na ne sire dade na ka foto woni so ka foto we statue bin foto ni twa ne woni so se di osi hunu no ne sire dade yes na ne nan mu bi dade na ne nan mu bi so ye dade na emu bi ye efa na emu bi so ye efa ode hweye kosi se na o se daye mu no na hwe statue na kosi se obuo bi ensa biela nkuram etebebo ohoni no enan soro ebebo ohoni ne nan ye dade ene efa no dade ene efa no na ebubu no muhu hallelujah amen na daye wo so ya na wo dafi daye na Nebukadnezar so ya ni wo dafi ne ni o wo dia wo so kra bi nye hu njewe ai daye wo so bi nye hu kra njewe bi hu chesei se ya na wo kai Awurade nka wa amen bani bi Awurade mfa nchew amen daye bi ne wo so mpo na chewo ya Awurade nka o Awurade mra wada esumu ai amen daye so ye o
Papa. Won't be a bompire. So they ask me that. And I be crying, I can't cry, and I can for no go back and I can go for that. Diaso, rather than can't win holding to the water. Eh, I have papa. Almost to be a stressor rather for bonnet and I also die. And when you put in a year, not to an ammonia. Hallelujah. Amen. Yes. Daniel 2 verse number 35. Anna dadie efa kobere dwete ene sika no bubu mu prakope na bubu ya prakope yanko na eyesa ohubere mu ayuprobe eso ntete aye masa Daniel hunu ya se Daniel akira se che Nebukadnezar ewie ede na woye no verse number 46 verse number 46 wo de opa akofia kan nyina wa abu de bikusiye yene yana metime kan ebere nti 46 wa say ano na wahene Nebukadnezar edi na nim butu fom etibra Daniel ka da ye ni kire Nebukadnezar no ka che ne se na de odaya oso no se ni se na oso da ye no odi na nim butu fom o sa kire na se awie ye no ana odi na ni butu fom na wakoto Daniel ana wakoto di fo bra odi fo samu de kasamuma no wasen ka fo mo no na se mo ka meboa na ko to mo wase a kire mu yi sabe na konfo ne adusi fe wo ho jai na na de ma na ne bere ye no eye on se ansa na obayi o musa no odi kan ma ye yi safo ni nyina atena baabi ona o ma ye hye wo mu de aduane ni na ntwe de bia ni na aduane no mudi ana ye wo mu nyini ye no ma baka we nyina wie no so da na mo ntia se mo kira mo bedi agro ora wo ya ka Daniel verse 1 aka ko wo he da yi aduane ma wo mu na sa aduane no Daniel ni nuano no wo mu ani etiro mu nya ho nkonkron no ka amen nya bibia na hedie dabi ye ka no kura kire wo hwe wo bobon pa modifo asire nya we adom ni yedie di ama wo koya na okoye ko winsani wo bo dwaman e be tra e be sa ko so me ka kire wo asa odifo wo bebre ya mun kan kire wo wasire yedie ama oni ko so ma je se unya wie ye na na sa ko te biere mu dia e be sesa ma me no empabo adisima ba se yedie wo mu ene wo so ba fodie bia na ye nhira nanso ye mo odifo na nhira mo sa bia wo ye ha so mu se wo gina ha no ma ye de aboso wo kire ne nsa opete wo de go no sa nyame ye nsa ne se woja wo so dwumadi o ye mo wono na nhira na ye wo nyina de ama wo wi a okwa na akoye bone ebe ko what suro nyame o se Yesu ba ya no wo ye obi adoye wo se oba o ko no iko ye boni bio de chen sa ma wo so de chen ansa ma wo so wo yare nyame afadifo so sa yare wo ko biem mo ni mre wonu ni na ho de te ojuma se nyina ba ma woni na wo sika pa ne ntira hye ye nyina wa woni nyame sa pagya obi ma ye sa ko ye biem some say first food is not food. Yes. Second food is not food. Third food is food. It's a food. Because second food cry is a food. Yes. What's the people third one? What can say you food? Aye. Je nyame anya wo yi. No wa ye okasi yi, wo ye nhira ba yi. Wo ko ye bone. Odi fo ko trase. Bible say. Ano na ohene Nebukadnezar adi na ne butu fom. Ordinary butu from na wakoto Daniel and wakoto Daniel no na waka say and wakache Daniel say wo mo na aduane afode. Hallelujah. Amen. For Samuel Radwan. Wa ukari ampo nam na dum so fa odifo so na waye wadoye waboa wo aye hanya mane bia fi so no na obanya yedie ni nkoso no wo say ye mo ne de aduane afode. Hallelujah. Amen. Ye bona ka afode. Yes. Ni abo infidi afode. Hallelujah. Amen. Ni oye ye no. Aye. And Nebukadnezar who say akoya yade. Papa. Da ye we pa na mo so na mi de fie na wa kire mo sie. De Daniel ye yi. O mo na aduane afode. Me nyina. Yes. Mo Daniel ye aduane afode. Ene ohwam afode. Okutunanim. Aye. Butufo. Mo na aduane afode. Ene ohwam afode. Jirima.
manya adwene sɛ wobaje enyim no so bi kwa wobɛyɛ adifo na de nka ho yɛ nyina yɛ ka ho fa sɛ odifo nti na wo fia ne ɔno anka woni ha nyame ma basra wo woyɛ gidi ne wonya gidi ne manya adwene sɛ me de me ni bi de awurade ayɛ obi de odifo ayɛ na nke edi na sɛ wood bi de gidi bɛba dabi ana ofo odifo so ama yɛ hu de yɛ hu ni ti de odifo ayɛ yɛ mo na aduane afɔre hallelujah amen ya nyame na me ka wo ai Nebuchadnezzar na ka kyerɛ wo yes mo na aduane afɔre aka baako ɛne ohwam afɔde na mo ba aduane afɔre ni wia mo san mo no ohwam afɔre yes afɔre a ebetu hwa na aduru nyame anim ɛne ne na firi na ekosi efiada yɛ boy kosi homeda hallelujah amen sɛ giri foto nyame sɛ de onyame agye no no ɛdɛ onto ayɛ dwoma ai de onyame agye no onto ayɛ wa awurade agye wo no ba afɔre kasa amen amen wa awurade agye wo no ba afɔre kasa amen amen sɛ de onyame agye no no ɛnto ayɛ yɛ dwom de a de awurade agye wo nso ba afɔre kasa amen amen hwɛ momo dada ne yɛ ohwam afɔre momo aduane afɔre ma no na mo sɛ mo no ohwam afɔre edi dwumadie wei no ɛyɛ afɔde ne mienu yɛ bɔ fidie afɔre ne abɔ ka afɔre hallelujah yɛ mienu no kai sanete sabre no nada ne na omu hia aduane so mo no aduane afɔre mo no ohwam no afɔde ne nkofo nya bi ni o ma brɛ na mo wi a mo sɛ mo no ohwam afɔre afɔre ebetu hwa ebedura kyirikyiri ne me ma wo ha nyina atu betwa na mpa wo bedura awurade anim no ba afɔre etu hwa kasi amen amen odi fo fajo tena se afɔre bi won ma ntu hwa dabi fɔre bi won ma anduru ba bia dabi shilanim ti de ye boy yi de efi ne ko se homeda de de ye bobo yi de ye ma afɔre ebetu hwa aduru nyame anim obi de bo anane na ma ya nko ba bia wa otu se de oyi ye no we de anduru ba bia ye mo afɔre a ebedo awurade anim na be ye senkyere ne ne be si wi kas amen amen oh amen amen yes Daniel 2 verse number 47 Bible say wahini bua Daniel say ana wahini bua Daniel say anokwa munyankopon woye enyame nyina munyame hallelujah amen munyankopon woye enyame munyina nyame na ne nyina no okoto Daniel anim butufo sorry Nebuchadnezzar ai tumi bi sɛ tumi bi o papa na tumi bi a wɔ hɔ de ne de firi nyame ne yɛ kɛseɛ amen wɔsi munyankopɔn no woyɛ nyame kɛseɛ yes anokwa munyankopɔn no yes woye enyame muna munyame anyame mu nyinaa mu nyame na ahemfo wura ɔyɛ ahemfo ne wura ane ne oyi ahuntasɛm adi ne de ɔyɛ ahintasɛm adie wa deɛ woba yɛ ɔte ne ha no nya ha hefa na bɛte no woba deɛ ɔhunu yɛ ne deɛ ɔte nya ha na hefa na bɛte no wanante abrɛ hefa deɛ na ɔteɛ munyankopɔn yɛ nyame yɛ ɔyɛ ahintasɛm adie na watumi ayi saa ahuntasɛm yɛ di na watumi ayi saa ahintasɛm adie ana wahene yɛ Daniel kɛseɛ ɛna ɔhene yɛ Daniel kɛseɛ ɔman no ayɛ mumua me ne nyina nyɛ odifo bɛte kɛseɛ hallelujah amen na ɔbɛyɛ kɛseɛ a ne ate ne di wɔ amama mu yes crusade bi kɔ so ha na ɛyɛ ɛsɛ agyirifo bi hɔ yɛ sɛ yɛ odifo bɛyɛ crusade bi kɔ so ha ɛyɛ hɔ sɛ odifo bɛyɛ yes mo me nya odifo kɛseɛ san sɛ ɛsɛ de kuma se no otu sɛ me kɔ baabi yɛ mpa abɔkɔsi ada me hunu dɔm wɔ sɛ nti ha no ɛyɛ akɔyɛ nyame ani hallelujah amen oh hallelujah amen oh hallelujah amen munyame de nyame kɛseɛ yes ana ɔma Daniel ayɛyɛ deɛ ana wɔhene nankasa wo hwɛ wɔsɛ monyɛ na mommɔ na ohwam afɔdeɛ yes na mo sɛ mo na aduane afɔdeɛ na wei deɛ ɔno ankasa ne deɛ wayɛ ma na ayɛyɛ deɛ bebree ma na ayɛyɛ bebree na ɔma ne di Babel asase nyinaa so tumi hallelujah amen wɔde mo ɔhene ni nkyɛn wa amen na wir village no yɛnte nka wɔ akyirikyiri yes ɛne Babel anyansafo no nyinaa so wɔn nyinaa akɔnka na Daniel srɛ wɔhene sɛ odifo yɛ wei ma me wa deɛ meka wode gyina hɔ a yɛ wei ma me tie ne ye
tumi ni nyina ɔde ma Daniel nyina wie ye no na ɔhyɛ na animunyam no ɛna Daniel ɛka kyerɛ Nebukadnezar na Daniel sra wɔ hene ɔsrɛ wɔ hene ne sɛ na ɔde Shadrach sɛ na wadawroma sɛ nyɛ me nko na mebɔ mpa yɛ no ayi tina me sɛ wo yɛ ayi wo ma me adiifo ne bɛka ho sa ti Daniel srɛ nana sɛ nana wɔyɛ me kɛseɛ de a ɛne ɛnyɛ me nko na Shadrach Meshach ɛne Abednego nso no yɛyɛ baba asase so yɛ ɔmo baba asase mu so ɛnsɛm so hwɛfoɔ yɛ ayɛ ɔmo so ma ɔmo post no bi hallelujah amen obi anka ɔgye ne deɛ no kɔ nanka wawie ilaja anka wonya bi otuba wonya bi na so Daniel stress nana ɛnyɛ me nko yɛ wɔn kɛseɛ de a yɛ baba me nua no mu yi yɛ ɔmo baba asase so mu nsɛm so hwɛfoɔ post no yɛ ama ɔmo bi ma me na Daniel deɛ ɔtena ɔhene abɛn mu hallelujah amen eti ɔmo post no bi so ɔmo nyinaa so na Daniel deɛ ɔtena ɔhene abɛn mu nyame ma Awurade nhyira mo wa amen Awurade nhyira mo wa amen na ɔnyɛ mo kɛseɛ amen yɛ bɔ mpaeɛ na yɛdi a mo di odiifo ba akyirikyi no yɛdie ba bi bɛka mo yes yɛdwuma no wɔyɛ fa akoma payɛ ma ɔdwene mo nte yes na yɛdie ba yɛ na Daniel nsra mo anonko ɔsɛ bi ma ɔmo nyinaa odiifo na me aboa ne yɛnya minim ka a wopɛ yɛ mo deɛ deɛ atwam yɛ mo sɛ RAV4 new tap ne bio sɛ minim ka a wopɛ nyame boa na sɛ wonya no bia sɛ na ilaja mo so afa ketewa no we nya sa ai na mo so fa hundai ano ai o kwa na mo so di na di akyire boss so di mo so di akyire nya sa ai hallelujah amen ɔmo ne Meshach no ɔmo ne Meshach ne yankofo na ai ɔmo no hallelujah ana Awurade nhyira wa amen na mo ɔhuro fo de ne sɛ di esitie Daniel deɛ ɔyɛ ma wɔ man no ɛna ɔhene ne ka sɛ mommɔ na afɔdeɛ enti deɛ odiifo ayɛ wɔ yi wɔ mi na ɛsɛ meka dabi na ɛsɛ yɛtɔ mfidi a wɔ mi na menka nkyerɛ wo dabi maame no Awurade nka mo wate amen menim deɛ motumi yɛ mobɛyɛ so amana boro so ɔno kɔ so nyɛ mo kɛseɛ ma me amen ɔse sɛ wobɛtumi akyerɛ me daeɛ ase paa ka ne nkyerɛ ase akyerɛ me deɛ a mɔmɔ no aduane afɔdeɛ sɛ aduane afɔdeɛ yes deɛ odiifo ayɛ no ɔsɛ aduane afɔdeɛ amen ɔsɛ kaa afɔdeɛ amen ɔtɔ mfidie afɔdeɛ amen yɛn nyinaa nyɛ adwene baako Yes. sɛ yɛbɛboa mo yɛnya mfidie na kanyame asɛm no na yɛnya kaa wɔdiifoɔ de anante na adwuma no yɛ ne ayɛ harama no na yɛmpo ebia no ahamanneɛ bi da wo so no afrɛ odiifoɔ a ɔtumi aduru fie ntam ebia no kɔ bia odiifoɔ woamma fie na deɛ ɛden ɛsɛ wobɛyɛ san bi ma wo na afidie yɛ asɛ wɔbɛyɛ den Awurade nka mo na ɔnyɛ mo adɔyɛ yes gyidi ma Awurade nka mo amen na ɔnyɛ mo so adɔyɛ amen sɛdeɛ yɛabɔ odiifoɔ kyi dom no yɛnhyɛ no saa nkɔsi aseɛ amen na adepa bi mmɔ mo kra Yes. Awurade nka mo na ɔnyɛ mo adɔyɛ ɛfiri ne Amen. kɔsi homeda firi ɔkoma mo gye bibi wɔ nyame adwuma bafɔde yɛtu hwea no deɛ ɛyɛ nhyira na Awurade nyina so mfa nyɛ wɔ adɔyɛ kɛseɛ Awurade nyɛ wo bebree amen nhyira no nyɛ bebree amen adom no nyɛ bebree amen na yɛde ɔkoma so no me Nyankopɔn no maba nkɛseɛ no ɔnyɛ no saa ma wo mpaabɔ yi mu no deɛ ɛde baa bi Awurade nka wo amen yare a wo sa yareɛ amen awareɛ kwan a wɔmmie Amen. akɔntuo kwan a wɔmmie Amen. ɔma yiedie ntena wo fie Amen. asomdwoeɛ mmra wo fie Amen. ɔnhyira wo yɛ mu adeɛ nyinara Awurade mmɛhunu wo ma daakye na wohu nananom daakye yɛwurade yesu nyɛ wadɔyɛ bebree mɛma mo pia na mo ba na mo bɔtɔm ayɛ mma Amen. Awurade abɔma mo saa ne dwuma nyɛ yie Yes. ɔme adom poma mo Amen. sɛ yɛ akɔntuo bi o sɛ wokɔ London na Amerika Yes. Awurade meyɛ kwan no ma wa amen ɔma yie ne adɔyɛ no ni wakyi amen na mo nkɔ no nyina mo ntrɛ Awurade fie Awurade nka mo ɛnsi mo yie adom no nti amen amen So bɔ nsɛm kɛseɛ paa ma sɔfopani nsɛm bɔ no wɔfa paa afei mpakyɛ wo sɛdeɛ ɛka kyerɛ sɔfopani ɛne ayɛ nhyira paa sɛde onyankopɔn nipa kɛseɛ yi ka nhyira nsɛm ayɛ dɛ agu yɛ so yi menim sɛ ɛbɛsi yɛ yie wanka ame koraa bia na wo nkɔ asɔre biara na wopɛ sɛ dwumadie kɛseɛ yi wode ho ma Kristo na yɛkɔbɔ wɔ so a
pato ye pon a brabe wume me do be call secretary for no oni atwere wudin na yakwa akobọ wasu de aduru so no ye dada for ba asori a ye no a bia ni wonoma esoche nyankopon tumi ayaresa ene ogie bia ni wa esoche nyankopon ayaresa sanso na nhira bia ni wonoma esoche nyankopon enhira yeinti ana asafo our friend True Faith Church International aye Sokoban Wood Village Better Branch aisha dwumadie soronko a wode brew aye 7 days prayer and fasting with massive fundraising ye be bompaye na ye ya konkyere na ya ba for de chenchenche ade ashawra didin animonyam na dwumadie yi de siri naso aye evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ono na ye Ashanti West region head of evangelism wono so na branchi odano dwumadie no ebekoso ewo Sokoban Wood Village ho aye True Faith Church International ehonu mo na dwumadie no bekoso asori dan mu a me kanfo de amount say on 22nd to 28th September afiya mu ene de dwumadie no ebrew na da biara nonkoro ekobo nomienu ene de dwumadie no bebrew aye aforebo kase no ye de brew wukuada September bosome no ni da to so aye aduonu num sanso na memene da ewo mu no so aye 28 September eno so aforebo kase na bi ebeto aso na sa dwumadie we atifi asam no aye Matthew chapter 10 verse 41 na wa kire se de oje odifo ewo odifo din mu no ne nsa ebeka odifo akatwia na de oje onipatini ni ewo onipatini ni edin mu no ne nsa ebeka onipatini ni akatwia dwumadie yi enyu mfrim ye bomoden ato asase ede ye nyame adwuma ye to car ede ye nyame adwuma ye to machines ede ye nyame adwuma ede na wo ya ma urade open number ubetimi asend momo ede afaso 0243819756 0243819756 7 days prayer and fasting with massive fundraising. True Faith International Church prophet evangelist Dickie Jacob Bechi awurade tumi wono so na dwumadie yi watone nsa afre nipa edidi suyi Apostle Thomas Adu Bempa awono eye general overseer Sanso ana Apostle Michael Frimpong, head of evangelism. Apostle Samuel Amuako, head of prophets. Apostle Samuel Ousu Buatin, general secretary. Apostle Elijah Adusi Bamfo, Ashanti East regional apostle. Apostle Peter Mensa, acting regional apostle. Ashanti West, Pastor Isaac Opoku Newton, Zona Pastor Kote, Prophet Jeremiah Jomfo, Ashanti West, head prophet. Prophet James Buadu, Zona Pastor Asuoso, Mr. John Akwasi Yabua, Ashanti West, regional head of singers. Deacon Samuel Frimpong, aka City Same Asuofia, Prophet Benjamin Akoto, Magazine Macro, Prophet Samuel Osai Adu, head of singers, Kote Zone, Prophet Paul Buadu, Abuakwa Macro, Prophet Samuel K. Buadu, Santase, Evangelist, Prophet Jacob Bechi, Ono Anajumadienu Esiri Naso. Pomode Saudu Humbeshim, a 7 days prayer and fasting with massive fundraising. True Faith International Church, Sokoban Wood Village, Better Branch, a 100 Jumadia Yukoso. I would add to me Ebaya Kese, and Komse Ebaya Juma, Adiye Ebaya Juma, Saopa wa Jenny Yamin Shiradia, a new free Prophet Jacob Bechi, a Urade Amanatum, and Utubi, Yamidi for Kasa, Nen Sanchane, and Yajuma, and Yamima, I am ready. Ni wonoma esoche nyankopon tumi ayaresa ene ogie bia ni wa esoche nyankopon ayaresa sanso na nhira bia ni wonoma esoche nyankopon enhira yeinti ana asafo our friend True Faith Church International aye Sokoban Wood Village Better Branch aisha dwumadie soronko a wode brew aye 7 days prayer and fasting with massive fundraising ye be bompaye na ye ya konkyere na ya ba for de chenchenche ade ashawra didin animonyam na dwumadie Nenen sui bikwai the TM Pabo Adominity. Amen. Amen. Upon some Kessia, everybody will shroud.
wɔ yesu din mu. Bacha yenka se ora yisi na de hoda. Yeda Krista se wone dwumedi baabi a ora yesu din bedu ne aseda yensa kan ne de tudwa se otu din ani die mu a na oba mpanifo na abegye mpaibo. Aseda yedi ka yade nyina ye maame Madam Sarah Boaite. Bacha o ha na oba. Ye maame de ka yekoso ada ora yesu ase. Ne hwe span ne bambo pa. Kristo abo ne krepedua ho bai ono ene abusiamu ni nyina. Ye maame kyire mu a onya yie na eye ne koye nyinam Kristo kan ho e de nakọ esa de naba ye hye mpaabo ase woni nyina ana ahya ase a ye maame se o de Kristo ase bebrebe afi de tosu bi ma wosere resu se dwumede yi mu no ne nkote sere ne buburu ho ade bi a wosere bia no dwumede ne enko awie no na Yehowa aye ne mbusade nyina mena sini ye ntinei ye maame se ase ye hye mu a okra ne sem 20 Ghana cedis odida owura Yesu ase aseda etwa to ya de nyina ye maame nana ya ye maame nana ya mba chonso ha no ba ye maame ekoswa da nyame ase ne spane ne bambo pa owura Yesu abɔ ne ho ban ne mofra ene abusiamu a aka ni nyina omu nyina eda so te ase no moto hante amane a ye maame se oda owura Yesu ase bebrebe afi de hobio ne baba ko ewie school na obamu se obekɔ na sintin mom kɔtɔ forms awie forms no atua school visa bibia awie eduru se omukɔ school mom kɔ ya yɛsɛ abɔfra ne din no eni sister nim ɛwɔ school mu hɔ ɛwɔ abra watɔ form so atua ne school fees nyina awie tie mɛyɛ maame sa ne bɛyɛ fie no bɛyɛ wantena so to de asɛm bɛto yɛ de nyina yɛ papa prophet Jacob Beche nim sɛ wɔn kan ne wɔn pabom na situation sei na ɔyɛ wure mampa yɛ papa yin so de mpabɔ taa na kyɛ ne yeho nyakopɔ tumi ne ba moti yɛ maame kyerɛ mo sa kɔ school mu hɔ biem no na ne ba ne din no aba system nim tine yɛ maame sɛ ɔda ɔre so ase bebrebe ɛwɔ mpabɔ tumi a yeho nyakopɔ ata na kyɛ ma ne wɔn so ate ne gyina butoyɛ mu tine yɛ hyɛ mu a yɛ maame okra ne nsɛm 100 Ghana cedis wɔde da ɔre so ase oyi ni adɔyɛ a Kristo ayɛ ɛde ama ne yɛnka adɔfo yi ho ne nka sɛ ɔre Yesu yie adɔyɛ ɛwɔ hɔ daa amen. Hallelujah. Bonsama Yesu Kristo. Oda Kristo ase. Ebere no amana beto ye nanso ya hyempa abona se asondiem. Se Kristo yi adom a ɔkyena nso ye beba. Na ɔkyena ne de ye bechiche mpa abonum. Di mo mpese mutu kwa ne de mpa abo. Mo pa wo, mo yare. Wa upadwuma wa how bi da wo so bia but enti a wo baaye no e be gye mpa abonu aye no saa na fe edu ba bia na adifo no so abam na bibia ye kama enti e kyena no e be hye mpa abonu asentem de bobode anse wo be bantem na etimi atoto mpa abonu so saa na mpempenso bia Nyankopɔn de bedu no ne adana ase enhyira nka Nyankopɔn de da empabo yinti ye maame baako ne inua baako etwa tikiti fra brochiri bai nti se empani abade a ye besere omo na omo bompa ye amomo amame empabo nti na omo bai nti pani onye difo pani ne empani eka ho moda oma monsere ema omo mai ne empabo nti na omo twa tikiti fra brochiri bai se omo bai empabo ni bi na mo ye omo asako nti madam ofri Germany bai no wudi kabra. Ya, mumfa na kunya manu tena so ai. La so me preach we ya na wanti tab ne no ko twa ne ticket no. O frɛ man ka chance o nya nu ho no se menya ko twa ticket na wi. Na che se oba. Yesire Nyankopɔn se ontie ne mpaibo.
biara ni wɔnom a ɛso kyɛ nyankopɔn tumi ayaresa ɛne ɔgye biara ni wɔ ɛso kyɛ nyankopɔn ayaresa saa nso na nhyira biara ni wɔnom a ɛso kyɛ nyankopɔn nhyira yɛyi nti ana asafo a wɔfrɛ no True Faith Church International ɛyɛ Sokoban Wood Village Bethel Branch ayɛhyɛ dwumadie soronko a wɔde brɛw ɛyɛ 7 days prayer and fasting with massive fundraising a yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛyɛ akɔnkyerɛ na yɛabɔ afɔdeɛ kyɛnkyɛnkyɛn ɛde ahyɛ Awurade din animonyam na dwumadie yi deɛ siri naa so ɛyɛ evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ɔno ɛna ɛyɛ Ashanti West region head of evangelism wɔno nso na branch yi ɔdaa no dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Sokoban Wood Village hɔ ɛyɛ True Faith Church International ɛhɔ nom na dwumadie no bɛkɔ so asɔredan no mu a mekamfo de ama wo sɛ on 22nd to 28th September afeya mu ɛna yɛde dwumadie no brɛw na da biara na ɔnkono ɛkɔbɔ nomienu ɛna yɛde dwumadie no bɛbrɛw ɛyɛ afɔrebɔ kɛseɛ no yɛde brɛw wukuada September bosome no ne da ɛtɔ so ɛyɛ aduonu num saa nso na memene da ɛwɔ mu no nso ɛyɛ 28th September ɛno nso afɔrebɔ kɛseɛ no bi ɛbɛtoa so na saa dwumadie wei atifi asɛm no ɛyɛ Matthew chapter 10 verse 41 na wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔgye odiyifoɔ ɛwɔ odiyifoɔ din mu no ne nsa ɛbɛka odiyifoɔ akatua na deɛ ɔgye onipatenini ɛwɔ onipatenini din mu no ne nsa ɛbɛka onipatenini akatua dwumadie yi ɛnyi ho mfirim yɛbɔ mmɔden atɔ asase ɛde ayɛ nyame adwuma yɛtɔ car ɛde ayɛ nyame adwuma yɛtɔ machines ɛde ayɛ nyame adwuma ɛdeɛ na woyɛ ama Awurade wopɛ nɔmba wobɛtumi asɛnde momo ɛde afa so a 0243 819756 0243 819756 7 days prayer and fasting with massive fundraising. True Faith International Church prophet evangelist Dickie Jacob Bechi Awurade tumi wɔ no so na dwumadie yi wato ne nsa afrɛ nipa a edidi so yi Apostle Thomas Adu Bempa a wɔno ɛyɛ general overseer Sanso ana Apostle Michael Frimpong, head of evangelism. Apostle Samuel Amuako, head of prophets. Apostle Samuel Ousu Boating, general secretary. Apostle Elijah Adusi Bamfo, Ashanti East regional apostle. Apostle Peter Mensa, acting regional apostle. Ashanti West, Pastor Isaac Opoku Newton, zona pastor Kote, prophet Jeremy.
nyame na mo asmafo nyame abafo kan ho umma hada ene ne dika oba besrai brane mompa edi fo pani mompa Sister Blawa, about your brother. No problem, no problem. Only, I don't know. Bajo nana wa nana bajo brana di ko peni mom pare mo nananso be ya doye
Yamema sene bidi ka kan no se obaye onyame na afre wo enti yagidie se onya awura odan mu de yawura de sudi mu ntino aye nhira amen ti ugidi ade baye no enye sama wa amen o yawura de sudi mu ti ugidi ade baye no enye nkwada amen yawura de suma ugidi enye nkwada amen na de akoma so no ade mamrem amen amen ne bom paye oh asure ni asasefo ade nyina sudifo ne nyankopon ne aban kese wona mutumi ne wado yeso na pa odifo Jacob echi ma wodi ne wani menyam da meka se honho de wuru animu no yesenkani modi oboy wenti no ona de honkonkrom ana se won sanye odifo dwumade baanu no aka bo de wuru akọ amumu ne nyina emu no wantena so woyi na de akire Ghana man so obaka omani ya akire wiase ne santi ene ehunu de ehunu ennei we mu ne apagya dwumade di hye woni se ampa de okoye adwuma koduro no eja se wadi wasem no kwa amamemu sasa nanu na Peter gina Jerusalem wonten no oka wasa otwa akrampem yensa we na dwumade de ahye akọ ansa no on bese beka TV ni radio so nko a obetua na makọ amamemu kamani ya akire wiase otwaka yo de amodin sasa o se ma o so do sasa nua ne so a oka bia yo de are nyira iso nyina ba o so anyankwa ya urade Yesu dwumadi mu na okọ ahye nenso mpa abo ne afọrebọ se de be ya pesika atomfidie ne de bi atofidie de anante aye wadwuma dwumadi na hasie ni ene e ba ye bo wudin wodo nkonkura be di asem nyina amayen ebere bi adu a ye be firi wonim ne akọ ya urade Yesu efiri ne ye mfiri wonim me pa abo ne se fa boni bi amaye temi ne enne dodo anya akwanya ba wonim enne no be ye wo manyina adoye amen urade be ye wo adoye amen urade be ye wo adoye amen adoye a wo de aye no fa bi ye wo ma amen mo munyi wonim atom amen mo munya nsem nhira akoma so busade biara enne okay bi nya gidie di ba wonim enne mpa boy hasie no urade kai no amen urade kai no amen urade kai no amen ama o manu enim wiase da bedi wase nyina ma na nwie wo nkunum die mu ye show di enim nyam enti do yara na sane yare
Amen. Apemfo nyina nko wa asundwe mu. Amen. Abonini nya banto na so. Amen. Aware kwa na mani mie. Amen. Akwantu kwa mani mie. Amen. Adwuma se mani nya yie. Amen. Hane mani bia o mani mu ene mani nya na wie ye. Amen. Ye Bible say dwumadi be kwa na wie ye no. Na o ma nyina ye nhira ye beda wase. Eja o ma Ghana hye wo se o. Osudi ma o ma Ghana. Ne hu ye mobo. Because jidi asore ye odia. Kuna asore ye mobo. Wuri bi de jasafu ye odia. Ma asore nyina. Mi wura se de odia ban no. Faye kodi ye tena bia sunjim. O kira na ye bedi nhye ma ye beda wase. Honko kwa wura Yesu di enja wona da wonsem na me de akra nyina hye. Hwe wu nyina aso a ye bia ho masem bi. Yesu na me di man. Onko so ma ye ni ado ye ni achi. Da ye nko na nyina o me tena wura fie. Kristo na dem ti ni shira mra Yesu da. Amen. Ewurade mpaibo. Odene na honte. Wa hene ye ni mra. Ya opanye wa asase so. Sene ye wo soro. Ma yenda aduane ne. Na fa ye aka free. Se de di free ono de aka. Ma ye nko nso hwemu. Ye free monim. Ona hene eni awodin. Eni animonyam. Ya odada. Amen. Nyame ma nyame asira mu. Amen. Amen. Israel. Amen. Nyame ma nyame asira mu. Omenyi Awurade nsem nsira. Omenyi na sanka dom. Eni asunje fi yen Calvary gwama Yesu nsem. Ye Nyankopon ne do. Hon konkron. Hon konkron. Hon konkron ayankofa no. Jana yo tumfo no. Onhwe nyina yen kra ne ye honhom. Eni nipadua so a ye ho mase biara. Kristo na dem nti ni hira mra Yesu da. Amen. Christ asunje nkamo. Amen. Echira papa ye nyina se ba. Eya holiday ti o ba fankwara ne bra. Yo. Ebishia na ya to ampa abono so. Bia ni wonoma esoche Nyankopon tumi ayaresa ene ogie bia ni wo esoche Nyankopon ayaresa sanso na nhira bia ni wonoma esoche Nyankopon enhira yeinti ana asafo a wo friend True Faith Church International eye Sokoban Wood Village Better Branch aisha dwumadie soronko a wode brew eye 7 days prayer and fasting with massive fundraising a ye be bompaye na ye ya konkyere na ya ba fode ye chenchenche ade a shawrade din animonyam na dwumadie yi de siri naso eye evangelist prophet Dickie Jacob Bechi ono na ye Ashanti West region head of evangelism wono nso na branchi odano dwumadie no ebekoso ewo Sokoban Wood Village ho eye True Faith Church International wono mo na dwumadie no bekoso asoridan ni mu a me kanfo de amount say on 22nd to 28th September afia mu ene de dwumadie no ebrew na da biara na onkono ekobo nomienu ene de dwumadie no bebrew for the Bokasiano, Yade Brew Quada, September Bosmeno, Nida so a year aduanum, Sanson a memory day woman so, a year 28th September, and also a for the Bokasianabi, Ebatuaso. Now, Sajuma Deaway, a Tifia Samano, a Matthew chapter 10, verse 41. No, I tell say, ye Oji or D4, a wo D4 Demono, Nensa Abaka or D4 Akachia, Nadia Oji oni patini, a oni patini a demono, Nensa Abaka oni patini Akachia. Jumadie, a new film, ye Moden atasase e de nyame adwuma ye to car e de nyame adwuma ye to machines e de nyame adwuma e de na wo ya ma urade open number wo betimi asend momo e de afasoa 0243819756 0243819756 7 days prayer and fasting with massive fundraising. True Faith International Church prophet evangelist
Dikin Jacob Bechi awurade tumi wɔ no so na dwumadie yi wato ne nsa afrɛ nipa a edidi so yi Apostle Thomas Adu Bempa a wɔno ɛyɛ general overseer Sanso ana Apostle Michael Frimpong, head of evangelism. Apostle Samuel Amuako, head of prophets. Apostle Samuel Owusu Boateng, general secretary. Apostle Elijah Adusi Bamfo, Ashanti East regional apostle. Apostle Peter Mensa, acting regional apostle. Ashanti West, Pastor Isaac Opoku Newton, Zona Pastor Kote. Prophet Jeremiah Jomfo, Ashanti West, head prophet. Prophet James Buadu, Zona Pastor Asuoso. Mr. John Akwasi Yabua, Ashanti West, regional head of singers. Deacon Samuel Frimpong, aka City Same Asuofia. Prophet Benjamin Akoto, magazine Macro. Prophet Samuel Osai Adu, head of singers, Kote Zone. Prophet Paul Buadu, Abuakwa Macro. Prophet Samuel K. Buadu, Santase. Evangelist Prophet Jacob Bechi. Ono anajumadienu esiri naso. Pomade saudu humbeshem. 7 days prayer and fasting with mercy fundraising through Faith International Church, Sokoban Wood Village, Better Branch. A 100 Jumadia Yukoso. I would add to me Ebaya Kese and come say Ebaya Juma. A DE Ebaya Juma. Sa open what Jenny Yamin Shiradia. A new free Prophet Jacob Bechi. A Rade Amanatum and Utubi. Yamidi for Kasa, Nen Sanchani, and Yajuma, and Yamima. I am ready.